Otumfoɔ ɛna ɔsagyefo. Edi mmienu a mebɔ yi. Emu odu paa. Ɛna ɔmo nyinaa nso yɛ ahemfo. Sɛ Nyankopɔn ne nhyira mama ka yɛmfa mo ntena nkonnwa na moti mu no. Enso bibi nti ɛna ma BBC. Nana Kwame Bediako a ono didia baako anso the cheddar ono titrani a oda the new force ano a omayamadwen se 7 December elections a ebeye ombeboa na omososo asre Ghana for no magi tumi no de di oman nanim ayebi ade ama oman no so afa no ntoma pa efra ode na probo ko droma na ode ko Nana Agyemang Badu osade yo Nana Agyemang Badu aboboa no ekosense ohene oyo hen kese a nipa pi ehyewase na sebi mpraduasa twitwi a ekoso wowo ene asantemawura entem no emwa emma nsumdwe emma nti so se ni tikura ode beto ama asumdwe ayeden etimi aba no sintokwa a asantehene ene Dormaahene ekono emwa emma mpuntu emma nti se ni tikura ode beto ama asumdwe abafisa asumdwe ene boa emma oman etumpone no asem okan yi no na anye ni papi no da omokru no social media ni ye pa abisa comment ni bi ene guguso omokru no ye pa omo chese Nana Kwame fo no twetwe form sebi ensem ko Dormaahene ho koye o campaign ankobo asantemawura din wo ho koye sa no disrespect no unye obi a utimi ekobo asantemawura din wo ho no msa chim se sempredoso Dormaahene sempredosa enye ntipan ni asantemawura na wakokasa one asantemawura ekoda bi Dormaahene mom na ne asantemawura ewa asem na asantemawura de one Dormaahene eni asem bia we nyina ye nsem a ne commenter na ekoso anuti ama Nana Kwame Bediako nkrofo fire ni pa ewo social ene ne media so busa mo mehwe ebra na okoho na okasa ne asumdwe asem a na ode tudwa nipa bi ehunu se nsem okan no se producer wan kasa yi no mo mehwe. Leadership must be predicated on the absolute interest and unification of the people. This has been the philosophy of Nana Kwame Bediako's campaign and the guide of his political ambition. Otumfoɔ ɛna ɔsagyefo. Edi mmienu a mebɔ yi. Emu odu paa. Ɛna ɔmo nyinaa nso yɛ ahemfo. Sɛ Nyankopɔn ne nhyira mama ka yɛmfa mo ntena nkonnwa na moti mu no. Enso bibi nti ɛna ma BBC. Meba ha Ansah me de baaye no. Me de ba be pataw na mesrew na meka kye Otumfoɔ nso na masre no sɛ ntokwa bia na eba mu no. Me Nana Kwame Bediako. Me se bedimiti apetowa mamu mienu. Yede mu mienu boma mo chefa eye Ghana ntitimu bia ba na akoye se mu so makyeye mu ade a mebisa omo no sa anye ya omu twaneti. This is a true mark of selfless leadership, and it goes beyond the usual Machiavellian tactics of taking advantage of the disunity just to hold on to power. Ade ampanimfo Ghana bentimi kan wansem aba be kan ane ompanka bomu wonata adwene ho pa na nhye ne bose na mma sa asem na ode na no aka no enye kwa MPP na NDC benjina yi na nne de ye wokamafo sanya Ghana mamra 1992 Republican Constitution na o hye say ahemfo ye ntimi nya amanwa nka nna me declare say ngonachi aboa no na ebra Nana Kwame Bediako ekasa wie no na odina no disem nyina etudwa ewo Nana Agyemang Badu ahemfie no na ohene kese Nana Agyemang Badu ono soso age microphone no na odi nsem bi etudwa momentie ebra na Nana Agyemang Badu osiade kasa no momentie no yema na kura aka no ama nwa adwiri ade ampanimfo Ghana bentimi kan wansem aba be kan ane ompanka bomu wonata adwene ho pa
na nhyɛ ne bɔ sɛ ne mma saa asɛm na ɔde n'ano aka no ɛnyɛ kwa MPP na NDC bɛngyina yie na nnɛ deɛ yɛwɔ kamafoɔ sɛ ɛnyɛ Ghana mamra 1992 Republican Constitution na ɔhyɛ sɛ ahemfo yɛntumi nyɛ amanyo a nka nnɛ mɛ declare sɛ ngo n'akyi ɛboa no Abisa, we ne ensem a ekọ so wo Nana Agyemang Badu na himfi a eno nti ama nipa pi fire cheda se okoye no wankasa ye fi se ensem akokan no nyina no eye se politics a opedi nti na ema no ekasasa menua wo hwe video no na utie ne na Kwame Bediako asem a oka no sen na osifa no wo hwe video no na utie cheda the new force rule asem a okan no sen na osi hu no sebi preduasa or this perspective obi ana wankasa ye ana se tumi a openti no sebi okoka sai basa e wo ho wo hwe video no ede na hu ye enya de obi ka na wo so wo ka enti wo so hwe video no ede na hu ye sebi o kasa ti asantemawura sebi wankasa ye sebi o kasa ti Dormaahene sebi wankasa ye mini a hwe video no ohun ne sen aha obetimi de comment no so aba e wo ho na bibia so atima ye kama wo hwe no na subscribe na bibia e ye kama e de ma BOBIE Ansah media wo hwe video no wo kan no krepa e den asem no kan a e ye bone so oy e bone ana wanye bone ana wankasa yie ana na ni kwan se obo asantemawura din e krai wo doma ho so wo hwe twitwitwi a e koso na eni kwan se obo asantemawura din e wo ho ana se na oye politician ti okwa na nkese se okoka na asem ekosere Dormaahene se opese odi Ghana konwa no enti na nisu ade hunni onta na chi na ne manfo so nta na chi na owene a sei na obeye ama Ghana na onyi politics enfri mu ana onyi amanyosem ana se ohene ahensem enfri mu ana menua wo hwe video no uhu ne sen na sesen ko kasa enu nti wankasa yie so okasa yie ana wankasa yie wo hwe video no enye asem obi ka we say menua say we say ye de ye say we say wo hwe video no uhu ne se okasa yie ana se ne ni kwan se okoka ahensem ho okosere se bisrem monta machi na menya tumi na memfanye bimwa ema oman no emfa no tomapa emfra wo hwe video no sen na sese enko kasa abisa ha eye BOBIE Ansah media na ogusu a ohwe no dane da nyina ye quality video na se wan subscribe no wan share a ema ye hu se adwuma na ye no eye adwuma panti wadaroma misro onsakan video ya na wa share o share na wa subscribe na wonu asoso enya bia hwe na dane da nyina am the quality video like this abro so o hwe video no sina hu funso obi omu obetima comment se o menua wo ye ne si anka beboa wo ye nsi anka beboa se da bia bibia so ewetimi ai kama nakopon enhraw makraw bye bye